Ah, nipa ni ni. Chaise. Anama ko fie oni hono ma no nso ade a chincha. Miss Are. Are. Are se wo yemum. Ah, miss ma ko fie oni ho. Are ade asama. Eh na chaise ade na ba so. Ade na ha, ade na se I don't think kasa. Wabusha fire we. Dabio, adia. Size. Hey, size. Adai. Oh. Nyame beye, what? Nyame beye. Minim se waye mum. What obi na ye osana. Size. Adia mbeka ya pa. Ana wajimi sa. Ade abe na beka nti wunyale mum na wa adai. Obe ma boka ba odo ntia ka men kasa. Me yesi nyina me kire se wo sika wo ho ana. Adai ade asem. Wonte ne ekwa ana. Ade na ekọ. O ka we nkomi bu na pin but odo ntu de ma me nchire me sika me tua ye to. Wonte ne ekọ so Ghana ho. Ade na ekọ so Ghana ni nti ne wadane mum. Sei ye de measurement ato ye kasa ho. Asikuta container ye de quantity anyhow you pour or you speak you pay. Sadienti. Wo say tax da no kasa ho. Ye me no kasa mewu. Na o tax na ye kan say ye de atoto niam aso ne ye de toto kasa so. Ye de toto kasa ntine say no wo kasa tua to. Ah, na wo yare na wo sa dane mum ni sesi a. Anje say ada wo kasa duru say na ye je tax. Aha. Ah, eno so ye de ntine we na ekohye mu nso. Ah, na say wo na wo yire nso kura da wo tua tax. Oh, fra no ha na kire wo sa de no. Ano ye de an. Jade wo ye no. Na tax na emma kasa ho. Emma kasa de ntina kasa say e beje tax. Oh, what am I boka? Tobu tune ya tutu nyina si abesi ano ho. Ah, na dia sam kura na de na mo kan wo hunahuna me ana. Anti say no me so me pekasa bebrebe nti say me ne dey. Ani wo wu. Ani ne de ho de makasa sa o. Makasa fita no pa me sa koya me koya asole bi kura MC. Ma ye me kasa sa. Edia. Size. Masa me movement na me no copy ke. Na no kranti na ma me bae. Eno no na me se me baba beje me she. Na dia wo tax sem na wo de na na mu ni na. Antu 20 say the whole de won kasa. Ente na won kasa. Aha. Size jadia wo ye no na kasa na ka bibi kira me first case. Ada na me be jiska wa sha se kreti mu mama ho. Se tax nti. Wona ka cho se wo kasa e tax. Ha? Famam na jadia wo ye no. Ah, ana memrafie me diana. Memrafie. Anani kan sai. Ah. Ene o de yenkwa na me dru. Eyi ho no ma me hu de me ya fa ho na movement bi ho no mo a. Gani kama. Onya uri giran chai fa na mo. Mimi nyina nchai. Ana na wo kasa wo chiata. Mame. Oh, ye do mame. Mimi ane na wo kasa. Ti. Okay. E wotuo na e wotuo. Etu hutu ya eya. E wo se wutu ya tuo wotuo ho. Sentime se obi to soro ho. Omudi tuo edi tuo. Okay. Edi tuo ho. Ti mi metu ya tuo e wotuo ho a. Me ko baby na ade. Sister, fachaye. Sister, me pacho. O de mi nuane na wo kasa. Okay. Why? I love the reflection of the sunlight. I salute your beautification this very moment. Nyina okope oba wa sha se de brofo akesi be de no afiu. De na chese what brofo. Oba odwini tiri be de no wa nso what brofo. Kope oba no be dwini tirim se ya wo koka brofo. Wo dwini tirim se wo botire bisa no. Ene wo dika o. Hwe wo sika. Ahene ba. Kan de wa hwe. Ene wo dwini tirim no ono what brofo. Oba isima. Ma menyu yi wate. O say. I don't who ma say. Anwanwa. Mami betia me dia no kasa mu chia oba tax na wo betua ni nti to na betua ni nti no eno no nti wo ntimi nka mami ready me pese me ka kire onyina ne se ye ka ne se
Oni hweka mi wo bebre oh mufio gate say gate da no empuma le sie ni am oba akubi camp ha okay wo pa wo pick me o dey to so ba ma asa ke no pressure fam me ye wiye me lo besi makon matena bia Brian na aha ma ye ni ho agro ma me ye pese ye ka why nyabotre ye pese ye ka ye ka ne say sa yo ba mi ye be ma da kan dia no me na mu jojo mi say da asema he is spitting diabolical dialogue on kachi na de kachi ko sister emfi no kama me fa say kama na me fa say obi please reduce the velocity of your anger. Everything the one didi wo ho. Ne nwanwa so ho. So bi ko ji kakara me dia den. Na ma ona ni nyadwuma. Ko ji kakara. So say me na. Fefesi o. Me na. So obi dey ma chance wo na ko ko. Ohima yintwa bibia so ye nante wate. Ye nante nkwan. Ne nwanwa. O ne nante akwa. Unim lie ho. Unim lie. On say mema bi onuma wo mo pressure na fo mo nu mo ho. Sister, obi ka so. Tani mitim keka mo say mi. Mi hu ama ho akura tegu me so. So obi ka so pe wa ye ne dey. Ndi na tem. Eni me taw. Me fa wonya hwe. Mo fi mi kwa na mbese, mo fi ma me kwa nya fo me fa me. Right. Marcel, enko. O ka so obi pe na odi na tem no. Wote. Onsa majeje wa ma akasa. Anya wona aka kire me se Saidi se wan kasa se je mesia bo wasum oba ne ba ye no kasa bia wo bia wo kan wote so aka so bi pe na odi na tem wunti onso oba akoye me yanko ne koyi mi sika ma wan so ye fokin o adan ya wo kasa wo tuata